Abusuafo anopai mo ti sei. Mema obi bia Akwaaba de ba ehinime bosom yi. Mani da so mempai bo ma de sire nyina ne sei. Menu mienu a ye Ghana fo. Menu mienu a ye ebibifo. Menu mienu a ye wo mma ye wo abusua. Na yenda eson baako ene sei. Ebesi yie emebia ka ye nchirima yi. Busumi no embie ekwan na yentumi mben ye eni so ade hu. Ampa etode bi wo hono ma na ya brabo a ye bo no akoye bisi basa. Akoye se ye bo a ne asa abesi echi. Nenso sa boa enwa impo wani da so se okonwanwa obeduru sa boa akyekyedeɛ anaasɛ akyekere awani da so se otu nanamo nwanwa obedura ne nkampo sɛ mene wo nipa ye na ye mienu a etumi turu mika impo sen akyekyedeɛ ne mwa enti mema wabamu bosomi wei ade bia ye pese ye bia yemfa nsi ye ene nweta so enye na mogidie se ye Awurade ni a ene ye Nyankopɔn a ɔbɔ ye chidon ene ade bia wogidie ebetumi abam amamsa enti bosomi so ensi wiye ensi wo kra yi ade bia wo de wo nsa ebesom bia no enye nhyira na mema wo mfi se Onyankopɔn ede ni nimdeɛ ene ni husuro ene nyansa a ye de bobere yi no ahye na bodie mu enti tore bi wo a busumi yi mu no se ye bo abrabo no na se enkoyi a yento ye bo ase yentena baabi ko na yenhwe nyame abode a etwa ye mu ahia ebia ebenya adesua baako emo Akwaaba bio de ba ehinime busumi yi ensi wiye